ye bo akwakurupon eno so e fie da bia e bia nipa no bia mo asen ne patam ani me pie wo hefa o sire mu hin obo ani me pie mo erade be mama ye hira bebre je namba no na me defo ha e be ko ne chenti je namba na sa ya ko ne chen akoma ne kwa 0249 327785 059 554 5561 number no na want to be so with me afraid because by direction be with me afraid more fit say Facebook TikTok and ya be fonten tana kan obo prophetess was still out ma me ne ma pano e wo hon someone wo ko no kuti like share no fufu never be faso ama wo yisha Omaiba TV ejo ada bia enumere 8:30 e afọ TV to ne ti huhu ensem sanso na kwasiada after church 2:30 and also yeti Omaiba TV krona na rade be fana ba so amoyisha ya kwada enumere 8:30 ayati ho na rade be fana so amoyisha sanso Jordan so enumere 8:30 na be pa cho Facebook or TikTok or share like you wanna so ko na bomodin na eti huhu ma me no ya na live program Monday bia Magic Radio oko Magic Radio oko nti ya na 10 bia no live na Jordan 8:30 no live ti ko hokuti huhu so pa credit kwoti na rade be mo insha kwoti ne ma bia na fa so bia ni so di mo dance e kira fofo ma me yeso hini yeso en kunti se rade adu rade ase en se no na nkran na wo de ni pa ana program ke se so rade dia na ni se uguso a efia da de no na ya wo se nsam eno na wo kan sam sa na se asore de mo obi apie na so ba twe ko ba na ni pegu ho anya sanketo ya na omuhu dwiri wo mo nene huhu sankese ya kase huhu maame na nya edi ame amekofa adabi se de awrade de maame se bible na da huhu nsem wo na mfom nsem wo ene kwasa enti me huhu ne ma na hintam na obeda na di no kwasa achiri yes no kwasa awrade shira mfama ede awrade asen so bebro na na de asa ye pa so ene wa sorry abedru hasi enti wada wo ma huhu maame na yakoti na no asem no eno obedu ye no na de asan ye papa na so no enam djumadi awrade de ahye nsa na ene nipa na de ama nipa nkada no da paso twetwe na so awrade de ama ba ye de na da paso twetwe agosaso na de so no odi mo nya beba enti e be konso na ya koma me ma me ba ko ene na otwete ne ka mini je e be kwa koma na kwa ba mini je yeso hini Yesu mawu mama ponti sai na mi adom bibi abako mi adom na mo so e na mi adom na stop na mi tumi ni kwa yi enti na watwe no asa kwa beto yi apomudin enu amen ihirem amen so so bibi abako pa yes e wo ma be sa ma kwa ba bi ya nua so na no ya da radias ne bambo ne hwe so pa jumadi ne de koso fasting and prayers ya didi anomawe ya brewe de na watwe di ya konchi ya bompa ya jina mi anwo de be 2026 enema bebre bompa iboni to me safro bibia so bimra iti no beto free man de beto no na nya sam de tro bompa ye de dibia nkasa enti eguso eguso na ye to aso chinchi ye beto kura to be a momodi aso no ba be shi we did the prophetess Faustina watching do do on say huhuma bet me share me nkra ama sama do do bo modi na ko Facebook TikTok social media handle but prophetess Faustina watching na me share me followers in nara and go follow me pa titu TikTok enya better any Facebook na me share matifo any me followers in nara already ntina ni mu che me followers in nara na already me odomo pono fama wo like share fama obi say ada not treasure no so be bomb video ono ko nim ni ba bia and when the din no so bla out osmeti a we sure dey no so me yankran ni and was me ma me videos ma me follow no TikTok ni preach ya me de ozo ni mo na was my man se me ko de no hwem fo so we twi video bebre de bia me boti ana dwen nyina me follow no papa
wɔse me maame no me kɔ no hɔsɔre wɔse me ba enti na hyɛ sɛ nkrɔfoɔ follow pa enti nyame hyira wɔ bibia me ne yɛ bɛkyɛ awurade asɛm so maame na awurade asɛm no me ne yɛ bɛkyɛ fa ɛma a ɛwɔ so mu yɛ nyame adwuma ho wɔn ɛyade a ɛtiti nipa bebree ɛma wo sɛ nyame ai wɔn sɛ apam dada no mu hɔ no apam dada ne apam for Yesu Kristo kɔ sɛ apam dada ne maame gu na mbɛhyɛ ne ma because ne mmerɛ bi wɔ apam dada ne mu a ne ɛnyɛ den ɛmmoa som no eti hon kokoro baayɛ no wɔbɛhyɛ apam dada ne de ɛma no ayɛ sɛ Ghana nhyehyɛeɛ wɔ hɔ wɔn sɛ mama bɛ wasasa bebree so ate aseɛ because ɛmmoa wɔ man no so ate aseɛ eti ɔbɛn ne nnwuma a wɔbɔ ɛde boa ewiase no ewiase ani agye yɛ bɔ gye no so ɛnura ɛtɔ petrol 2 million of maame sɛ meyɛ kama yi mede kɔnkran ɛsa de yɛ dɛn ɛde buy ka petrol mɛtɔ 5 million ɛto 200 cedis mi koduru akra sa de ɛsa de ba beduru anyinam ne to ɛsɛ ne 20 cedis sa atɔ foforo ato sɛ nneɛma yɛ yie tina ma yɛ yie no ɛnima bi wɔ amamre ni mu a ɔman ni mu a mo ahyɛto wa ɛmoa to so wɔ change bi wɔ change bi eti Yesu Kristo hwɛ Yesu Kristo baayɛ no na wɔhwɛ apam dada no Mose mla ɛne mla bebree na hɔ no mu a na ɛmoa ma ho konkron no ɛntimi ntrɛtrɛ nipa mu no eti ɔka kyerɛ mo sɛ Mose mla no ma megu ne mo bɛyɛ bɛhyɛ pina eti sɛ mama bɛ wo megum na nya bo be yidie hu hia no afrim amoman na fa ne to pa yɛ afra samati ase eti Yesu baayɛ no ɛno sɛ samo sɛ mla ne wo mu no ɛmo to be hyem kena eti ɛno ne mla be hyem wo hyɛ ho konkron mu ma eti afɛ so mo timi si afɔle bukia no mo twitwa eniema gu so no mo si aba afɔle ma nyame Yesu Kristo baayɛ no obegu sa de ɛno ne mo Kristo so because mo kwa na bosomfo ne so si akyire enso be bɔ afɔre ama ɔmo abosom no eti na mo ma confused eti Yesu baayɛ sa ne ma no obi yi fapam dada ni ne yɛ ma mo obeyi firi mu eti wo baayɛ no yɛhwɛ wo wu yɛ no Richard hwɛ quotation ma me wo wu yɛ na nsa no pɛso de ma ne hyɛ nyame adwuma mu ne ntina wɔne mɛma ne manya ne nam mɛne madali mu mɛle ba ko ma bebre ne ne ka wo no mo nam yɛ adwuma no na mi busa mo sɛ ma no do ma ka wo yɛ adwuma no no mo nya nsɔle ma wo mo yɛ hyiafoɔ sɛnde Peter ne Paul mo ɛyɛ hyiafoɔ ni bepepe sɛ no mo yɛ nsɔle ma ko mo fie ɛkɔtena akɔhwɛ mo ma no mo kunu no na so mo nya nsɔle ma no mo yɛ hyiafoɔ a mo bɛboa ma nyankopɔ adwuma no aba mu ni nti no mo gye mo busua sɛ na me de nam yɛ sɔfo ma mo so ne nam yɛ ma me kyewa wo gya ne drink ne nneɛma wa bɛtena ha yi emo mu nyina be ka Yesu ho ene Yesu de nam Samaria Jerusalem Judea eti Yesu hu se sa mra na Mose mla no sa emma sam no be yi afiri mu nti no wo wu ya no why him no di kamal ko woni first why no di kamal ko woni first o peso wo kire so wo de ma be hye nim emma be kama sam emma be tete nsore emma be ye nsankyerene emma be ye nwanwade yo emma be jiwiase enso ayedai asi ho eti esuafo no mo nante ya no abra Yesu sɔle ya no bɛma ba ko kura tiri ansɔle akɔ akɔhu no na menye sure so mo kai sɛ tama no ɔte ase no ebi ɔka sɛ obewu na nansa hwɛbɛhwɛ emema no refi sa bɔhyɛ no hyɛ to ansa no ko mo eti ma kai mo ema ne sɔle kɔye eti ma ne kɔ Yesu asɔle ne ma na start mo da Jerusalem foi mo sɔle o asoma wanwani ne kan no sɛ obi asɔre ma tro kuta bigafo obi asɔre ma tro na mbra no so a ɛde na ɔyɛ ɛnyɛ ne bi na ma ne yɛ no mo da mo sɔle mo nyawe mo ɛhɔ na ma ne start yɛ so mo ka Awurade asɛm ensɛmpa ka dwuma no adom ne ba wɔn so na yɛkɔ Bible nim na ma kotu Bible no ne yɛkɔ so so ma mo bi ti asɔre bi mu wɔn wo sra ne adom ne aka na hyɛ so wɔba mprichi wɔ ha wɔba nye nyame adwuma wɔ ha sɔre firi wɔ na Yesu Kristo be gu samla ne nyinaa wɔse mo asɛm na me be hyɛm kina ne mo de amoa ne be yɛ firi mu na de aboa me de ahyehyɛm me be hyɛm kina enti so ati asɔre bi mu no aba mprichi ɔba nye wei wo so da ya nyame da ne ho ani kyerɛ sɔre firi wɔ na pa ba bia be kɔ adom
na Yakopon de adomo no obetimi de aye adwuma no mu nyansa de no mo de sini pabra bo so no etete emma Yakopon adom ewo won so wo so mo ye adwuma no wo ba ne ko Yesu Kristo Yesu asole mo wa yo Jerusalem me abusuafo mo de da na nyame asam no na so fa mo to da mo sole wada wo sole e metie de o ka no e ko na sam no start ye wo ma ne wo sra ma ne tumi ye encourage wada wo ma me bisa bibi kakra bi asem e wani waso me bisa se de bentina ebi mo dia hye wo timu se emma eka nyame asem onye yi de enti o mo dia hye wo mutirim ne se apamu a nyame ne ye wo no mo ne nyame ni sa so ne mfiri nyame senso so no be mo wo mo mfiri Yakopon okay ala na ko Pentecost CAC Methodist so oba timi gira wo preach okay wo mo timi ti aso mo de oba akoto am oh yes what you say it means you oba sofo mo eti adent from yes because apam ni wo ho wo mo se ho nkonkoro se hwegu ye nyina ye so ehwe mu mema so tamo Yesu ko na o ka kire me Richard me quotation na ba okay sa what you say sa solid no eni ya me ho na Lydia so no eye hom foforo ena ne wo mo ye adwuma eti no Jezebel ho ene to me bone ne abosom no ene e control wo mo eti wo mo no oba enya ne pilot was fanya bia no bi ni what bosom so na idinya pilot wa ka se fanya bia no bi ni sa sofo no oba nya pilot e fanya bia no ni wo so mo wale be du sa sofo no omo wale be du omo pro ba pem wo so me ya sofo because to me for na handle wo mo to me for na do mo ye adwuma to me for na control wo mo eto omo pranche de basa omo wale so be bro be du so ba wo yin nyame adwuma de wonyi tu ya no wonyi tu ba konfo ba e kom de omutimi ko wo bonsama timi afa konfo ba ma afo ba ade chiakra na nyame nyame fa manko no be ya dan ana na sinye matimi atre wo no obo ni nipa wo bonsama sole afa konfo ba ati abosom ameni pedi akire ekwa busa wafa be ma wafo ba wafa kola wafa we do mo ye adwuma na nyame awie bremu ati kamanim amanya mesom mo te Bible na se mo kokro tim mo dwaman enye beta mo profo babro bedu ye kasa wadodo nya mo beja na mo control mo hanipa e bi se mo adwuma mu dia no wo bo safo me so mo yinu bedu e so na so ya no woni ase ne ma musu bi obewura so konfo bi obewura so woni subai ho papa ntini mu e so no wo so ye sofo yes ye nko nyame asemu ma okay e kan Lucas sempa eti mienu chichemu aduasa ensia Luke 2:36 no okay eti first semester Hannah na odifuba bi a wo fe so fun bi tie wo se say odifuba tie papa yo ye police no we be adwuma ya ka se papa yo ye police no we dan papa yo ye doctor we dan papa yo se wo kira de wo chicha ni we dan e dini da so wo ye dini mo adwuma se dino aw ma me wo kira de wo chicha madam teacher why are they oh we are doctor obense wo fiefo kura nyina fra doctor wo di ni wo ho ba wo fiefo nyina fra dey doctor wo di ni wo ho so fie nyina fra papa police sole won kwadjuma wo ma me mo nyina di bia ni nyom de be fra di kwa wo adjuma na we dey etientie wo so we dey odifo ba eti no tonto si ana wo to mako wo to jene wo tonto akase mami a utonto sie mami a uton mu mami a uton makoi yesu odi ai wodi fo ba senya nya me ma di ni yedai nya di pa na de ma no eti yanko kire sem ni na odifo ba bi a wo friend Hannah e wo ho oye fo no ba ofri asabusu yakom wanyi no aware na ma ba bremu ne ne ku atena mfihia so oye kunafo a wadi ba mfihia aduo wo twe na so ye adwuma na de ani wa ye adwuma na de ani nyame awuri so betimi aja yanko na ompa so fie hoda na soli fie hon wanka so ati market 24/7 wo tonto si tama ko wase nyanko pa soli fie hon ba bia nya nyame ma ba be hia no wo dinfo ba yi no wo pa hoda so faculty quotation na look at them na the war challenge no nko kan oh yes kan quotation me so mo profo bro bed o mo wale bia 9 eso profo to mo na se hira kan quotation bi wana Luke chapter 2:36 to challenge for mo nko kan okay to aso now say
na ompa asofie hoda wasi asofie na ye nyame adwuma ho no wa bi se nyame afra no etu otra market enye yie wokotonto se enye yie wokotama ko enye yie eti di no ho etu osi wodi fo ba no di kan asa no de hana ne yedai so to beti be bobi di o wodi fo ba o wa bena Mama Faustina, we are the other so. You did not call deep for it. The Bible, the kind I can't say what deep for bar. Some of the Hannah no, Hannah no, you dear and mamma and Papa de Tono, a dear Miss of your friend, and you were deep for and no, they didn't him, and you be a him, and you want him on a was through dear Yamada, and Yamano. Sata was no what Richard also one passion for you. I do not to go to Tomako, no one to go to Jelly, no one to jump at Tontos. Now a gentleman and a media man would make a sorry for you. I wonder what's here because police at the police station, teacher at the doctor at the hospital. Meanwhile, for the young me tia solid, me nam, me Casamano, me Shanko, Yame from the soul of Woody for one, found dear back, as we dear back, and the Pamu rough, and the Pena Bamba, I had a first solid, and she's almost sorry. Never go tontos. Never go to Jenny. Never go be a star. Was so a deep for bar. Now what hey? I saw this year. Amen. Just saw the film. Amen. Eh, yet now a Dumano, a Dino, a Frano, or Frano, or Sro Frano, or Sro Dino, or young Wodge. I mean, slap. A Bible, Yanny Coy. Yanny Kai. One community here. Okay. Young okay. Na odi muadane mpaibo esu ya no penny quotation wase ama odi muadane mpaibo esu Nyankopon adesaye wa ya konche ne mpaibo ade board dum no so dum no be ye nam ade ye she na nyame ba benya wo ye na wo kan kwa wo mama en some be chire me ma no so asore dem wo bo di mi ka ko no se nyame se sei se no ti aso na enye yia se no li di pa na enye yia e men kata ti so le ye akwa ne na ase Richard ko ne nyame mantie no e bem o ti mi chire yi to aso mama odi muadane mpaibo sum Nyankopon adesanye adechen adona mu ono so begina ho bi eyi Nyankopon ayesara wo begina o kanyame asem wo begina o atwe dom twiakra Jerusalem ma odifo ba handa te sebe mata nyame fie anya nyame ani mo dom me na me ma me so amawrade afra me wo fa nyame no so ne muye na wrade nam ne so ama na pam so me mu me fa nkotra dwom tontosi entamako e wo sra no odi sei me fa sha dem wo bia to me kamesha e bi se wrade to me no awo me so asoma me webrem na me mo kwa yafra no o ti nya dia me ye na me shama o ti nya dia me ye me da fufa namba no fa prophetess Faustina wache namba hu mame maka kira wo se aha ye hye bo modi afa quotation na kwa kenkan na so wada me da fu nyane na wosra no nyame de ma wo ba enkon because to me e die kire no me da fu be ma wuntimi ma efri se so ba reta so a Bema don't go there and come Musrano and touch him Musrano. Now the Musrano yem. And therefore, what you want to say? But more than Fanaba Mamma, Jina Mamma 0249 327785 0249 327785 059 554 5561 Yo. Yan to us we hu na dona mo no so begina ho bi yi Nyankopon ayesa obegina ho se ne mema ne yero no so begina mu bi Shankom aba wo Shankom wo preaching wo kanyame ade e de kire o mtie nto aso no ka ne ho asam kire won e wa so fie ho na wo retwen ogi a obegi Jerusalem no enyina tie wo mo twen oba no e wo se afa to mo ne to aso bi wo se no oba no Jerusalem Maina ya grado wa mu twan wo sra ene tumi ene ayaresa ene fa wodie a wode be bre Jerusalem man no abadaye ni abadaye kamado abadaye ka Richard to asoma me na owie amane ne nyina se de Awurade mra e kire no osan ko won kro Nazareth e wo Galilea na bofra ne nyiye no oye nam
na nyansa eye no ma na Yakopon adom so e wo ne so yen san ka se ke quotation ma ko duru ba Bible no ene ma quotation ma yi be du na me de bra akrofo am obi ate ne ho ase obi ate ne ho ase omo ma de dan no woni so bi no ma ken kan ho omo profo be brudu omo yire no be me ensa enan no a omo so ma tete asole no e fa so bi ni so di pa be di omo achi wo se di pa jare ti omo kra kwa we dey kire sam nim e na sam ni si ye enye me Bible me kire ba e ti so ken kan ho a e ma ni nyina wo se bu nyina mu hia me galeria Richard kan ho me did the prophetess Faustina what channel pay hia bompa ba mo di abra Awurade mo sra ye adwuma ni tumi ye adwuma na ho de ye adwuma what's in the Jerusalem money in our chain? What year I did not what did for Bahana so I didn't know what happened. Oh my God, why you ready? That is a drum. Oh, why you ready? Why you ready? What you are serving your counsel? Or preaching? Or by your day? I want to have a catch and no pump my flash on them. They said, you go catch me. Samasu, ya, on pump my flash on them. I'm going to say, I saw them go catch them. Samamu, ya, they saw them going for the door. Aim for the door, so aim for the water, aim for the Cosolita, aim for no buffer, aim for the Cissia, aim for the Bocasa, aim for the Tonyon. Yamese sama wunya do mpom mfraso de mo no mo mama ne kwanya so some wunya munim de wuya eti bu mpom ma de fraso de mo na munya sa ne mo so na mo so pam na sa ma so de mo no ye nyame de o mi bibia ye yie so no ba kwanta na bona asa so ana wa ma ano de na mo di de ma wona nya so ba ha ye ne fe me did the prophetess Faustina the do understand who mama and na pay high and was Richard to us my it was so Matthew as a party aduno enwotwe tichemu edu Matthew chapter 28 verse 10 etifi asem ne se ohia Yesu na ofri eda no entamaade ehu ne anigye kase tutu mrika so koka kire na suafo no na why is no ema What is ya? Emma. What is ya? Emma. Say my Jesus Christo ba ye no. So for me, Jesus Christo ba ye no. No be frame e man ko a. En kan ne ko. We na ti jo. Wo ko. Wo na ti ja omo. Ako. Emma ko na di kai. Emma na di kai ko ni ko bom pu ni pu. Emma na di nya inkanta. Na me na da. No na ti ba be ja omo. Richard to aso. Na e free adi no ntama. De hu ne ani je kase tutu mrika se. Okoka kire na suafo no. Na hwe Yesu hia won ka se me mamammo mo betimi ayadwuma no mo mamammo mo nye wosra mo nye tumi mo nye hode me mamammo samuana na mo sabe mo be ka ho no mo betimi aya ti Yesu ma mo Sanya Awurade amma prophetess Faustina achira mo and wosra no den ye brei mo and wosre kwetumi and na behwe nkran me bufa so and come say ye djuma and sentre ni mamade yo Awurade amma ye tumi ni ahode de na wada mo sim bisa question bi kakra if is a mera na Yesu Kristo ni asuafo na emema ka ho maka ho se mani nyina obi wo na ne baketo akora hye ne chi na so no di Yesu achi na time wana omope Yesu akunu na me bisa se ma se yentimi nkipu secret ana ya no enye du ana ya dwemu na ho ana yenye intelligent ade na bema mum ne kosi Yesu man na man mum ya ko Yesu ya me shira na ma so kan mele ba ko ni wo mu nyina di akire ko dru Gogota papa ne so na so Emmanuel ni mama ni nyina esu Peter na Yesu jini di no wode be jira ka se minimo no esu baba ko se Yesu jinso kakra de enno eti ko be kunu kura e ko akaso ka Yesu asuafo no wo Yesu afa eti o se Yesu jinso kakra de fa bu minimum emma no mo woi mema no mo di Yesu achi no di achi ja o mo no mo woi wo mo mesi wo kwabra ni pita so na ka Yesu asuafo akola se bi yes and I can't say we my one is what years number for last 7 years as almost here that can't was a man minimum Mary ba ko say Yesu
muti ni yesu jinso kakra fagu minim afia falasi fori huna wo mekun se waka yesu asiafo ba wa hwe ho wo da ne mu ko no ko mu to be nyame aduma abadaye no ane wo munti wo yesu se mamo nyame ho musu ni mabushi no musu me ho so ya so ka ye ka falasi fori hu ya no wo so ko mekum ba se ko ka yesu asiafo ko mu mekun ba wa ni ho wo die wo yesu wo de rabbit with na yes wo mutumi ye kunu kura nya so mama bu sasa nyame nkoko na de ma nyame sira wate nyame nkoko na de ma wo mema ni yinima na so ba be ni yinima ba be yinima wo ba be ansana wo ba ebe hwias wo na adum na bia be yetini mu se nyame ho mo pa de aso ne be sra ye kase because ye wabada ye sensuro nyame ye saye di nyame pe Nyame sha wate. Mami. Ye wabada ye ye suro nyame ye di nyame kan ye no kwasa ye nyanye ma bia ye pe for ba ti ministry etimi kwana nim enipa gidi ensanchani ye juma awawade ye juma efi se wo oba bia ba ti asori bia no o mesi nyame suro dane so edi se be ye na tinimu na wo ye nkrofo ni ma bidia ene wo ntimi me be gina se ne ye gina mu ida kwasam fana bana san ya fana me asam so 0249 327785 059 554 5561. Ekenkan Roma 4 momati dunsia chichemu bako. Etifi asem se Paul nchia ahodo. Na mebo ye nuaba foibe a oya safo a ewo kenkra no mu sonfudi me de no me hyem nsa se wonye no ewrade mu tie Paul anya me frɛ no ana ne branch bufro ko ye ana no nyame ayi odifo ba bi ho ade ama sɔre no ana o ka kyerɛ asɔle fo ne sɛ sa odifo ba we nyame ayi no mu so ne mu yie na dwuma no wo ba ya ama o nyame asafri mu atre ate sɛ de ya transfer obi ato asɔle ano no sa na Paul kwa ye te sɛ de memeni na mu yi na maba na ba yi so odifo ba esi agogo branch hwɛ so fa munyinini nyame na afrɛ no ana o ne si asɔre no Kusada data na mema ni ho. Hey, monka ka Bible ni ye o. Bible no monka ni ye. mamu nyi bi fi Mamu nyi bi fi mu. Na mo fa de beboa. De beboa mo no. Eya mo san fa de beboa foforo so hyem. Na mo ka no kore. Na ho konkron no wanyo ba anya bema. Hwegu da no so hwegu ma ne mema ni. Ko kanya Richard to so se na mo ntwem gare ma ne mema ni. Anyina ko hia Yesu. Na dum ne hwegu. Nyanko se munye no ewrade mu se de se ahotefo no na mu se na munyina na chi adwuma bia Safa mo se munyina na chi e wadwuma bia e behia mu wo kasa kire menkata chi no mtu no asa menkata chi amtu we wo ba no yo di for ba French na ne to no munyina na chi wo so afra no wo to mi ni anwode se mu je na chi etie nsam awrade de ama no na ministry ni be koso na ye Paul wadwuma osuro for Paul wo tete branch be be ana wo di for ba no e ko to no Paul so aye kan wasam wo ya onipa bia nyame frɛ no na wote nyame ne ya ye nanim wona do di for ba de to ano wo se munyina na chi munye no ewrade mu ahotefo sade ye mema no wo sade ye mema do to so no we so nyame yi ya ti mo tade ho na wo say na munyina na chi adwuma bia ono behia ewo mumu no hye ono behia na za mo mema no mo ba tsira se no wa ready asole no na de obeka sa nyame se mo nyame so fa mo no eti Paul se munyina na chi de ba nyam asa mo beka bia no montie minini si asole me be ko be fa kwoti asole de si amate branch nya no nyame afra wa utase kansela kama ye dai e me mari timi gina o ma timi angina e ti awie brehwe ne ma amede wo ye ke ya le nyame de wo sa kensa chene wa wadi yo fo ba wo nche ya wa ha oni amani a so Slow. Wosi yankoda enu na wo so koda Masra na she. yentimi na mane yi Paul onyame frɛ no wodo odi ko ba na ko to the branch wo tu me ama ne fo se munya na ti do obeka biala muntie ti se wo soro ana afrɛ no Amen. minim de wonu Amen. enye ne ye pens eye titi asam nyame hu sasa ne ma wi mu ba be wura ni kom de so wo mo ye no miensa nan ka wade do wa so ne bebo ni e bebo
e prepare for the brood do e so so wa sha ga guni na si twan sha ga guni na si twan fast wo nya bi wo be di dia ma bia che so no be ha ni pa den wa bible no ni mu woni mu no kwasam be kama se woni mu dia ma be timi aye woni mu dia brade ma be ye woni mu be timi aye sai brewe me konkra me kokuma se wo pressure kra kan ho sam le ka hospital me se wo pressure kra kan ho wo pressure wo sugar wo be da no aye na be aduma me ye akọ rice ano me duru no 10 o'clock e so ho kokru to me no e ni ahodini ti ana me te yi e na sa be ya sore na mi sra Sabe ka pressure do sugar kan ho ga di na so ko je che ya de woni we ada ba so ne kura wo hu kokko kwa ho de wai atuo wa fa na confusion si na so na enko so de aka wa so de bra for the people Jesus in prayer ministry fa na ba no quotation ni nyina DJ be pini ni nyina e wa yina TikTok ko je fama DJ wo ye video na wo fa ni nyina enwu ase na ba modi akobọ prophetess Faustina wa chere chi na wo TikTok na kwa na ko yi video na kenkai e bia kika na wa ante ni ya ni se wutie ya yes e kenkai oh yes na hu se ewiye bi erade Paul na do fa ti so ya wo se munyini na muntie do abeka no mummo no ama ministry ni paja e bi se wo se mo ya dai munya na chi se ni me ma bi kire ye ti so wo me ko jina ni mu me aba na kire wo chi ata kire se ni me ma bi ta ye ti wo Jesus prayer ministry wa mo do mo sika wa mo do mo hoode wa mo do mo nyemo tuo wa mo do mo nyemo tuo e ta ye mama so aya brepon e mama no so se mo ta da chi say Jesus ba Jesus in charge prayer ministry e mama you to nyom omo ye teachers omo ye say omo the top prophetess Faustina watch the chi e be say Paul nyame fra no no wo kae e wo ne branch ba ko infantile chi wo fra dwumani nyina erade shira no tina ni amen erade nko so ma ho de ma amen na yenya yera bade yenim sa mo konko ewie yebre obi obema no kwa bia ofane mo ti wode wo tesin ko bebre wo of man na ye tamu ni ntia me de besi ha ana kore na foforo ye beto ana kwase obi anya ne ho ntiase papa obi abenya ne ho ntiase aha en omo wada obi anya ne ho ntiase a asode wona mote no munke kama ne hye mesiri wana made da munya munke kama ne hye ana kopa munke kama ne hye obi wa dom mo man kwa nyame se no mo pam mani fra so na ko omo hia omo yeye eti mo pam nyina fra so dem no emema ne kwa nya so dem so mo nyame ka kire me no bibie ni wa ma ye ni mo e be ye special papa ye special Yesu Kristo bo adam abdi basase what wo ba be kan oba bible so oba be kan be me ni ji ya wo kanfo eni ma bebre na we di ji wo kanfo da oba ne be kanfo do kanfo ya ne na mo nya nso nyende adabi na so oba ne ba ya no kanfo oba si we ni do pe mu do pe wo kanfo nya me I want to catch up that one that me was ana